ko asetena na abrante bi wanya mfinhie aduonu mienu 22 years ye de na akwa akwoto afiase mfinhie adu 10 years ni nyada ne se wokwa akowia akoda bi iPhone ewo Akyem Kukurantumi na entino eno nenam so ama sese die mfinhie adu 10 years iPhone ye de ne kwa akotomu ebere kro na mu nso ye besa akokofodua high court eno so apoye mantemo no mu a eye protwa chairman a wokofodua wano so court a kire se asem edigu ne so no oni wofo enu nti ne yentua 40,000 Ghana cedis na yemfa mpata no ni nnada mu ne ba bebo ne tofa edi amawo a ne yense ntwe Michael Akrofi wapo ye mantimo wa homa ne so Akrofi machien Michael what's menka mayenko Akyem to be magistrate court echo asetan eho na court ahyefe abante bi a wanya fihia edunu mienu oye wardeni and in the Tasapia nkoda abankukum ezie poly edu 10 years na ofrimufia le kondo fe oye world adwuma no obesan de kronobo akoso na wabra court no kwa asetena na court kwaduboni eye lance corporal Susan Anani ebesane ensem bi kire court jam training eye his lordship orapita upon one hino odituja actually mu say eye suboboni ewa asemu eye openi dia your friend so Momboati a wajen fishia edianan e 48 years in. Na ono no chese neba wajen fishia dun son 17 years your friend Dr. Watin oko school e school a your friend Holy Belief school e Kukurantumi. Na akole da hostel enunti bosumi ya wumde tosu enum na bayo ni school mu se wakoto nsuo e wo drinking sport bia e school no eti honom. Na wabra akola ne nam ne kwan so no okonom. Se abranti a your friend Tasapia wajen fishia edunu menu 22 years or ye warda no abani tim so abayan iPhone ekura no iPhone 7 no obeshum efilin 7 eno na branch koto share abayo a yefen doctors use say oji ne iPhone 7 efilin 7 e mo ne press sa ne press na abayan afa ma no da branch ne ba no wabo no ho wan fa sekan wan fa dade ne mu meko sampa ene wa setere e dia se ne botum etu abro ne abayan e press so abayan so fa ne phone ma no eno saw meku samna ndi abayiwa nanuwam se sram odigum na abayiwa tetem wo magimi o ta donfo bi ene ko abayiwa ne mwa mom koboa no eje no ne ko wi akire no abranke ne de ne ho ekanwura eno ne nam so ma abayiwa yi ne papa yefa no sromo boatin odiko dan eye Akyem Kukurantumi post for sale ni ato ne banie na sabio welda adwemboni ba otimu a na tese ne ba so na ode kom iPhone 7 ane bo be 1800 no okohwuma fili bansam onibra wabra wakoje sa phone ne diama ne ba bi ko school ana enu tintempa post for won mo atintebi o man tina asam no so no mtebri ye e de kopie eye tebi district magistrate court ne ho ana court jam training eye his lordship orapita upon one hini e sha branch ne nim din ana branch ne gitu mo se no kre odisanyam na asam no enu ti court etina na mi yi so e mo hye se onkoda eye abankukum efi poly 2 na ofrimu fi a that's mo po ba ni tim se onko wia phone na so ko hwimu abayi phone every nsem no e ma ni tim bie mu da na that bi no odi ayesu ehu eno timi no ka se de abanti a ye fre no eye Tasapia oye ward enya wonye social edonu mienu no eye tebi circuit court ahye onkoda abankukum efi du eno ni asama ekoso wo eye atimtebi eye circuit court na afi wo ensemfoforo mu sane ye kan eye potra kofodia high court eko asetran eho na court ahye abranti a ono eye protra chairman ewo kofodia hanomom a yefen owura Kofi Soga odibim ewo asema wode beto na anim ewo eye court honom no eso na ni nyina ene se beye efie mienu nie na court no eje eye nsem bi efi abranti Kofi Soga honom na Kofi Soga no ono na tese nkem bia na etwam no ono eye treasure ema court no ema eye Kofodia protocol for no na nsem nyina ne se eye omotema ye fe ne yawo adogo oye obi a sebi oye edro anaso oye tutuni eno nti wanam so man ko bebre ahwom kwa ewo station honom eno na yawo adogo ya oye tinani ema protocol for no e de asem no kwa asem bia Kofodia high court say sama treasure wetemu e de atum sunu enti court nhwehwemu na anam so man tawantawa aba eye protocol adwumani ewo Kofodia lorry station honom
ɛno na court didi mu a na ne court no abua asɛm no sɛ asɛm a ɛyɛ nkane ɛyɛ sika hwɛfoni anaasɛ treasure ɛma protest adwuma de ko owura yawadogo no ɛnyɛ nokorɛ ebia da ɛsan sɛ kofisoga no a dodoɔ na ɛfɛn fɛntuma no wɔatumi ankyerɛ mu ne ne ohun yɛ nti a ɔde saa sobɔ no ɛbɔ ɔpanin ɛne nam apata yi ɛyɛ press conference ahodoɔ de gu ɛyɛ ɔpanin yawadogo anim ase ɛno na nam so ɛma ntwadwuma dodoɔ na ɛde kotiri de gugu wɔn nneɛma so ɛma etu ɛyɛ yawadogo yi mɔde kɔɔ kɔɔto ɛne kɔɔto no akɔ asetena ma kɔɔto titiri a ɔtena mu akyɛ sɛ ɛyɛ kofi sogai onti a sika foforɔ 40,000 Ghana cedis ɛmfama ɛyɛ kofodia protua chairman yawadogo na daakye bi no sɛ ohu bibi saa ɛtesa ɔni nyinaso bi a ɔnkɔyɛ saa de ne bie mu da ɛmfɛn so ɔmo twene sɛ ɔnkɔ publish bibiara a ɛyɛ adeɛ a ɛkotia obi ɛnaasɛ eti obi fa ahodie so biem na nokorɛ sɛm a ɛwɔ mu sɛ ɔpanyin a ɔyɛ te sɛ ne ma protua adwumako a yɛfrɛ no ɛyɛ yawadogo no ɛnyɛ adeɛ a ɔyɛ dudu oku nipa anaasɛ bɔɔm de bɔɔ ne nyinaa no ɛnyɛ nokorɛ a ɛnɛ wadi bim ɛwɔ kofodia high court so. Jo mo ane wamanebo we yense njeni Michael Krofie po ye mantem eno de bread yodi kan wo de yekọ eye chebi circuit court a abranti a wakọ akọwia iPhone 7 okwaje afro bi nsem iPhone 7 ye de no atu afiase 10 years na ne yeke iPhone 13 Pro Max dia ene yeke be 1000 years ye gina we sesu e de awie dawru akakase bomidin e de akua ajiwa akode madam wase amamumo ene hwa adehye